you some Bramba Bomani and Sumishanya, Yamish, Siapa, one Adumti, Ghana for a just advocate for yeah, Africa's for bar, almost up. Amen. Hallelujah. Yada onyameti ase ewo indenso. Sani yi na yenim no. True Christian Apostolic Church International ewo wiase afana bebre. Oba Ghana so Ghana afana be safuni bi ewo na bebi amenemo kase eye Central Region. Oba Central Regional yewa asafuni bi ewo place a yefle honum nkum ne wɔ Agona West, nkum no wɔ Agona West. Saa so na oba Agona East a ne nyinaa yɛ Central Region. Agona East yɛwɔ asafo no bi wɔ place bi a yɛfrɛ hɔ no Konyaako. Saa so na wokɔ Eastern Region a yɛwɔ asafo no bi wɔ place bi a yɛfrɛ hɔ no Abam. Na sɛ obi pɛ sɛ ɔde n'asɔre bɛka asɔre no ho anaasɛ fiti adwada to efiada yɛn dwumadi a yɛdi no ɔnte biribi ase ɔpɛ mpaebɔ anaa ɔpɛ sɛ ɔka biribi a obetumi afrɛ mpanimfo wɔ ahomatorofo yi so 0545 62 7302 anaasɛ 05 303 22774. Yɛda obi biara ase. Amen. Amen. Yɛda Awurade ase sɛ wama yɛn nkwa na yɛda so ɛte ase. Ne saa no so nti na yɛma obi bia akɔ aba sonko ɛba True Christian Apostolic Church International. Ɛndɛ ne titiriw ne wɔn a ɛyɛ ɛndɛ wɔn ɛhwɛ yɛn anaa wɔn etie yɛn ɛwɔ True Christian Apostolic Church International. Ɛyɛ yɛn Facebook anaasɛ Mpuntuo TV ɛwɔ Facebook anaasɛ YouTube no. Yɛma mo nyinaa akɔ aba sonko na yɛka sɛ mo aba a monyɛ ntobo ase na montena ase. Na saa dwumadie yi ɛba so de biara efi Joada kɔsi Fiada, Monday to Friday. Wɔn bra wɔn abɔ 11:30 Ghana mmerɛ, 11:30 Ghana mmerɛ, ɛna afei so London ɛyɛ 12:30, London so ɛyɛ 12:30. Afei yɛkɔ Ivory Coast so a hɔ so ɛyɛ 11:30 AM saa. US ɛyɛ 7 AM, US ɛno so ɛyɛ 7 AM, ɛne other countries a ɛkeka ho a mmerɛ no ɛkɔ n'anim ara ne saa. Nti ebi a wɔ biara no ɔbɛbɔ mmɔden sɛ wobɛhwɛ ombre na wetumi abɛka yɛn ho na yɛdi saa dwumadie na biribiara ayɛ wɔ ano. Nkaebɔ ɛkɔ ma yɛn nyinaa sɛ Nyame adom True Christian Apostolic Church International yɛbɛbɔ ade ɛwɔ ewiase ha mo no. Yɛdi mfe baako do nson 17 good years of existence. Yankopɔn na ehummɔbɔ ne n'adom. Ɛno nti ɛyɛ 9th to 29th September ɛyɛ bosom yi a yɛsi mu ya ɛyɛ bosom foforɔ yi a yɛsi mu ya da ɛtɔ so 9th anaa da ɛtɔ so nkron no ɛna yɛbɛhyɛ saa dwumadie no ase. Yɛwɔ 21 days fasting and prayers a yɛde bɛboaboa yɛn ho abɔ mpaeɛ ade Awurade ase wɔ adeɛ a wayɛ ama True Christian na nti asɔre mba asɔre adɔfoɔ ɛna obi bia no woma yɛn bɔ mmɔden na yɛnhyɛ ne nso na edu hɔ a yɛn na yɛde yɛn ho ahyɛ mu na yɛdi saa dwumadie no na ayɛ fɛ. Afei team a yɛbɛyi so ɛyɛ praising and thanksgiving God consistently. Praising and thanksgiving consistently. A yɛhu ɛyɛ Psalm 34 verses 1 to 3. Psalm 34 verses 1 to 3. And nti ɛwusuafoɔ nea wɔsɛ yɛkae ne sɛ dwumadie bi a yɛbɛdi ɛwɔ branches bi ano yɛnkae sɛ saa team wei ɛna yɛbɛyi so sɛ ne gu sɔre o sɛ kɔsi da sɔre o nea ɛte dɛm bi ano yɛmbɔ mmɔden sɛ team wei praising and thanksgiving
consistently. Psalm 34 verses 1 to 3. And Moma Yensen so says our team way and I be used to our media ye be doing from 9th to 29th September. No. Next time 29 a catch up say fasting na ye no wakuma odi bedi echi na ye hwehwe say benya akoma fan na odi edi saa dwumadie echi na yankopɔn bɛyɛ fa so ayɛ na wanwadeɛ ne nsɛnkyerɛnne bebree wɔ w'abrabɔ mu. Afei so yɛka kyerɛ mo sɛ ɛyɛ yɛn social media handles no ɛwɔ hɔ 24/7. Sɛ dwumadie no sɛ ɛyɛ last week de no wɔntumi nti a wobɛtumi ago yɛn social media handles no so wobɛkɔ no a ne nyinaa ɛwɔ hɔ a wobɛtumi anya ntoboaseɛ ɛtie ne nyinaa wa nti moma yɛnhwɛ na mmɔ yɛn ho mmɔden na yɛnkɔhwɛ. Afei so yɛsi bosom foforɔ mu ɛno nti team a yɛde di dwumadie ɛwɔ bosom mu ɛyɛ a month of divine delivery yɛde dwuma ɛyɛ yɛn founder yɛn papa yɛn ade na Reverend for yɛate ɛwɔ divine delivery ɛno ho yie nti moma yɛsɛm so ɛpɛ koraa mede wie ɛno sɛ yɛn social media na yɛsiwa na yɛbu so no moma yɛnyɛ ahweye ɛwɔ ho yie papapapa ɛsiane sɛ amanfo bebree ɛfa saa kwan no so ɛdi amanfo ayi ɛno nti yɛmpɛ sɛ yɛtiefoɔ ne yɛahwɛfo ne obi biara ɛbɛyɛ victim to it nti yɛbɔ mo nkɔkɔ aka sɛ monhwɛ mo ho yie wɔ mmerɛ a moyi mo phones ɛwɔ social media no na biribia ayɛ bɔkɔɔ yɛda mo ase nyame nhyira mo nyinaa amen. Amen. Ivory Coast for Omodare Shemrani and Tuaso. Shalom famille, que Dieu nous bénisse et que la grâce de Dieu soit avec nous. C'est votre serviteur, le révérend Fieni, qui vous parle. True Christian Apostle Church International, par la grâce de Dieu, nous sommes bel et bien représentés ici en Côte d'Ivoire. Et une fois sur place en Côte d'Ivoire, vous pouvez prier dans plusieurs localités, à partir de Bonois, de Port-Boué, Koumassi, Benjerville, Abobo, Cocody et Danané. Si vous êtes aussi au Libéria, en Guinée, en Tunisie, au Maroc, au Bénin, au Togo, au Burkina Faso, si vous êtes en Canada, en Italie, vous pouvez vous joindre à nous au plus 225 07 58 64 10 27. Et nous avons des fonds dans les personnes qui nous avons True Christian Apostle Church International. Your Ivory Coast from different places, Botum et Mitien. Botum et au Bonois, au Port-Boué, Koumassi, Benjerville, Abobo, Danané, Cocody. C'est au Liberia, Guinée, Burkina Faso, Togo, Bénin, Tunisie, Morocco, en Italie, Canada. Botum et Ndikitan. Botum a fait 0025 07 58 64 1027. Amen. Amen. And that's so I saw on Yankopon any na yada so eka mama happy new month. Bosom enkura nyame dia ewuram aso nyame ani sɛ yɛbɛsa no wadi ahyia na yɛde onyankopɔn asɛm abrɛw asɛm ma nkwa ɛpa yɛ ɔgye yɛfa ho die ɛna yɛde brɛw. Il a plu au Seigneur que nous puissions nous retrouver encore en ce nouveau mois dans lequel nous sommes entrés, le 9e mois, alors que la grâce de Dieu soit avec vous et que sa grâce abonde. Alors, sans plus tarder, nous allons partager la parole de Dieu. And so aso nyankopɔn ni sɛ yɛde asɛm a ɛma nkwa pa yɛ ɔgye asɛm a yɛgyina so ɛyɛ bosome ɛyɛ divine delivery sɛ onyankopɔn ɛbɛgye ama wade wo ho efi ɔhaw ne ababrɛsɛ nyinaa mu edubrɛ wɔsɛ nyankopɔn ɛgye wo fi ɔhaw ne ababrɛsɛ nyinaa mu. Amen. Alors, il a plu au Seigneur que nous puissions vraiment écouter la parole de Dieu en ce jour. Alors, le temps est arrivé que le Seigneur te fasse sortir de la souffrance, des problèmes dans lesquels tu es. Asama yegyina so ɛnɛ ɛyɛ Isaiah 66 verse 7 to 10. Isaiah 66 verse 7 to 10. Alors, la parole de Dieu sur laquelle nous allons nous appuyer se trouve dans Ésaïe chapitre 6, verset
8 à 10. Mama yenti onyame asem. Venez écouter. Isaiah 66, verse 7 to 10. Mama yenti onyame asem. Africa's for one or Malayan article. Mama yenti onyame asem. Africa's for yenti Isaiah 66, verse 7 to 10. Alors, lisons dans Ésaïe chapitre 66. Hello? Yeah, Mama yenti yama. Before she goes into labor, she gives birth before the pains come upon her. She delivers a son. Who has ever heard of such a thing? Who has ever seen such thing? Can a country be born in a day of a nation, be brought forth in a moment? Yet no sooner is Zion in labor than she give birth to her children. Verse 8. Verse 9. Do I bring the moment of birth and not give delivery? Says the Lord. Do I choose up the womb when I bring to delivery? Says your God. Verse 10. Rejoice with Jerusalem and be glad for her. All you who love her, rejoice greatly of her. All you who mourn over her. Amen. Amen. Nous lisons dans le livre d'Ésaïe, chapitre 66, à partir du verset 7 au verset 10. Avant d'éprouver la douleur, elle a enfanté. Avant que les souffrances lui vinssent, elle a donné naissance à un fils. Qui a jamais entendu pareille chose? Qui a jamais vu rien de semblable? Un pays peut-il naître en un jour? Une nation est-elle enfantée d'un seul coup? À peine en travail, Sion a enfanté ses fils. Ouvrirai-je le sein paternel pour ne pas laisser enfanter? Dit l'Éternel, moi qui fais naître. Empêcherai-je d'enfanter? Dit ton Dieu. Réjouissez-vous avec Jérusalem, faites d'elle le sujet de votre allégresse. Vous tous qui l'aimez, tressaillez avec elle de joie, vous qui menez deuil sur elle. Amen. Amen.
Onyankopon eka se mi wa ha ekire me no mienu. So God will not leave his work of natural restoration or unfinished. Amen. Amen. Hello. Pachote menka. Hello. Pachote yanka de. Hello. Yankwaso. Mpacha atiefo mo fanche ama anyama no enkoye. Yaka sa asem we ya no Onyankopon pa kire se anya dia onja ne man na no Onyankopon ne awahya to so baba ya ma ne man no obeye ama won. Na mpo awon ka won no na Awurade ama wawo. Mra Awurade ma ne ma enko pensi mo ana enko ya mo ansa wawo. Onyame enko pen oma enko pensi mo oma enko ya mo ansa wa manani onyame de. Na mom de Onyankopon aka so obeye no eno no obeye ama ne ma ehu nani onyam. Amen. Ce que le Seigneur a dit qu'il va faire, il va le faire pour que ses enfants voient sa gloire. Le Seigneur ne permettra pas que tu connaisses la douleur avant l'enfantement. Le Seigneur ne permettra pas que tu connaisses la souffrance avant de voir sa gloire. God will not leave his work of national restoration unfinished. Awurade ntumi ngya na adwuma ɔyɛ wɔ man ne mu sɛ ɔngye ne mma anaasɛ ɔnwie adwuma a ɔpɛ sɛ ɔyɛ wɔ mu no. Amen. Alors, le Seigneur ne pourra pas faire des choses qu'il ne peut pas achever. Ce qu'il a commencé à faire pour sa nation, il va l'achever. Ana nɔpɛ ne yɛka kyerɛw ne sɛ bosome ɛyɛ bosome bi a Onyankopɔn ɛde awo anaasɛ bibi biara ɛyinsɛ no ɔde ɛwɔ sɛ yɛ due time sɛ ɛwɔ sɛ ɔbɛma bibi aba awieyɛ na nkonimdie aba ama wo. Amen. Alors, nous sommes entrés dans le mois de l'enfantement. Tout ce qui a été inachevé sera achevé pour que la gloire de Dieu soit manifeste dans ta vie. Na yɛhwɛ asɛm no ne titiri no na ɛyɛ in this image of childbirth. Egyina hɔma childbirth. God shows that he will accomplish what he has quickly promised quickly. Hallelujah. Alors, ce verset parle de l'enfantement. Alors, Dieu achèvera ce qu'il a commencé proprement. Dia Nyankopɔn akasa ɔbɛyɛ no ɔbɛma awie pɛyɛ ɛsan sɛ ɔno na wahyɛ bɔ na bɔhyɛ a wahyɛ no so ɔbɛma abɛmu ntɛntɛm. Amen. C'est lui qui a promis, alors ce dont il a promis, il va le réaliser rapidement. It will be as unstoppable as birth of a baby. Hallelujah. Ɛyɛ bi a ɛnya adeɛ ɛbɛstop koraa kɔsi sɛ obi a edu time a wɔsɔ Onyankopɔn deliver wo free ɔhaw biara amanneɛ biara atete biara animguaseɛ biara mo ɛsan sɛ asɛm a yɛka wɔ he ɛnyɛ physical woɔ na mmom ɔyaw ne ade a wɔfa mu ne ade nyinaa no Onyankopɔn sɛ mprempren ɔbɛma ne mma fahodie ɔbɛdeliver ne mma na ne mma ne ho atɔ no de anigye kɛseɛ abrɛ ne mma. Hallelujah. Alors le Seigneur dit qu'il va apporter la délivrance dans la vie de ses enfants afin que ses enfants soient libérés. Et cela apportera de l'allégresse dans ses enfants. And this time the birth will happen so fast that it will skip the birth pains. Hallelujah. Ɔsi saa bere deɛ ɔbɛma awona ba so ntɛntɛm a ɛbɛba sɛ ɛyɛ ade a wobɛfi pains biara a wowɔ mu ɛwɔ awoɔ mu ɛsa sɛ deɛ Onyankopɔn bɛyɛ no Awurade ma wɔmfa ɔhaw biara mu na ntɛntɛm na ɔbɛdeliver ama woatumi ade wo ho. Hallelujah. Alors ce que le Seigneur va faire, il va faire que tu puisses avoir la délivrance rapidement. Jerusalem will be quickly rejoicing will follow. Jerusalem for any budget sabri you essence onyame nyama obeye no entem ya no mo ni beje entem na Awurade de anije bi be so afoma saa bosom ne ya ka ne se Onyankopɔn de anije sonko ebehye umu ententem
onyame ba beyi pains na fi wabrabo mu obeyi oha na fi wabrabo mu obeyi amane na fi wabrabo mu obeyi adeso na fi wabrabo mu obeyi reho na fi wabrabo mu esa se Awurade be deliver o ema ho ato bosome ye deliver se Awurade deliver o ade biara ye pains wo wabrabo mu ade biara entumi enso aba ebeso aba ade biara entumi yeye ebeyeye Awurade beyi akwanside bi afi na brabo mu amanema ade wo ho ewo Yesu Kristo di monte amen. Amen. Tout ce qui est difficulté sera ôté. Tout ce qui est problème sera ôté. Là où tu n'arrivais pas à te libérer, le Seigneur t'apportera la liberté, la délivrance, afin que la joie et le bonheur soient ton partage. Anadu onyankopon kan ho na omoa o ne ade bia enyin ade bia wo famu ade bia yo how ade biara ye pens bia wo famu no Awurade fa enije so nkomra wa brabo mo Awurade deliver bosom ye due month Awurade ma wonde wo ho na wonde wo ho kura kwose obade wo ho na onyankopon eni onyama dedi nyame nhira no ka ho nya kese bo na dominti amen. Amen. Que le Seigneur soit avec toi, qu'il te bénisse, que sa grâce abonde et surabonde dans ta vie, que tout ce qu'il a promis se réalise dans ta vie au nom de Jésus. Pastor Dan Cook de baba na fe Evangelist Richard Mensah edi enim ordene di abanwe di enim ne abompaye amen. Amen. Alors, bien-aimés dans le Seigneur, qui vous nous écoutez, nous disons merci à notre papa Forsen pour son message. Et le message nous amène à savoir que nous avons un Dieu capable de nous restaurer, capable d'apporter la transformation. Alors, il dit, il ne permettra pas que l'enfant voie les douleurs, car avant que les douleurs n'arrivent, l'enfantement aura lieu. Je me rappelle un peu lorsque les femmes allaient au tombeau voir Jésus, elles se posaient la question, mais qui ôtera la pierre pour nous? Alors quand elles sont arrivées, elles ont constaté que la pierre avait été déjà ôtée. Alors je veux dire à quelqu'un que notre Seigneur est capable de t'apporter la restauration et la liberté au nom puissant de Jésus. Quel que soit ce que tu vis, quel que soit ce que tu traverses, quel que soit ce que tu es en train de connaître en ce moment, notre Dieu est capable de te restaurer, il est capable de donner un sens à ta vie, il est capable de t'apporter la joie. Alors que Dieu te bénisse et que sa faveur soit sur toi, que sa grâce soit sur toi, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Et nous avons dit que nous avons adukwe botuma kande yede papa force nasi for message of the mahina. Et nous avons dit que imperative iwa side that my papa kan. Yenya nkopona yesum owotumi obotuma ye bibia. Abadina onyan abadina elu abamane na wom. Na most of kachre down there ansana oban bon ansana oba bowun otiyo na science okache one day ono ntiyo na wawo nti nyankopon obotuma ye bibia mo ono ntum obotuma mande amanya na wom obotwene mbre ansana ewun enyim nyam hyiram na nadum ye kasewedo amen. Amen. Yada Irani ase and as your coso adanasi, the sense and our Yamaya and Rapuyajun and then Tiasia so. Senior young papa, my Tiasiano, a divine delivery, a awomu asem. Na baby I am them say, Yankopon ka say so. Mayama ubi enya yefuna onwo ana na ka say enye say obi befa yefu na onwo Yankopon ehye yembo say na ye dem bia no say yefu ne banku ade a ono Yankopon a ye nyama ya sutumfo no obema yawo na yawo na asumdwe na awo echi no enije eba eno nti bibi biara a aye yinsen a wɔyɛ n'abrabɔ mu sɛ ɛyɛ adwumasɛm sɛ ɛyɛ akwanya sɛ ɛyɛ akwantuo sɛ ɛyɛ sukuu kwan bibi biara no yɛde sɛ Nyankopɔn nsa a ɔno bɛma yawo saa nkonimdie ɔbɛma yawo adwuma no a yɛhwehwɛ no ne hia ne sɛ yɛde yɛn werɛ ne yɛn biribiara bɛto ne ho so ɛsiane sɛ ɔno ɛna obɛtumi ayɛ ama yɛn a ɔhaw ne amanneɛ biara mba ho no
sɛnea yɛn maame mu ɛkɔ awɔ so a ebi mu ɛfɔ brɛ ne adeɛ mu no nanso sɛ abɔfra no nya aba wie pɛ na kyerɛ sɛ enigye ɛna aba ama ebusua no aba ama maame no aba ebusua no nyinaa enigye ɛwɔ hɔ ɛno nti ɔhaw ne amane a yɛakɔ mu no nyinaa no kristo sɛ yɛmfa yɛn akoma ɛnto ne so na ɔno bɛrima ɔhaw ne amane a yɛkɔ mu nyinaa no ɛso betwa ɛsiane sɛ ɔbɛgye yɛn awo bɔkɔɔ asomdwoe kwan so na n'animonyam no ɔde ama yɛn. Amen. Amen. Yɛda Evangelist Richard Mensah. yɛda onyame ase ɛwɔ ndɛ nso pa nyame nhyira wo paa. Yɛkasa fa nneɛma bi a nipa enyinsɛn na nipa hunu ne sɛ ade a manyinsɛn anidaso bi enim ɛnyɛ yie. Wei deɛ yɛyɛ no hwee a ɛnyɛ yie. Ɛne na ewie Onyankopɔn nam ne boy ni so Reverend Bimpɔn Nketea so ɛreka kyerɛ wo sɛ Onyankopɔn a wahyɛ yɛ bɔ no ɔrengyaw yɛn. Onyame a wahyɛ yɛ bɔ no ɔbɛma no aba mu. Ɛno nti ɛmfa ho ne baabi a situation na akɔdu. Mfe dodoɔ a wɔayinsɛn akɔdu. Yesu ahyɛ yɛn bɔ sɛ ɔbɛma no aba mu. Enti mene mmienu no nea ehia ne sɛ yɛbɛkɔ so ahyɛ n'adom n'ase. Na sɛ yɛkɔ so ala hyɛ adom n'ase a Bible sɛ Kristo ɛbɛsesa mene mmienu hyɛ berɛ. Nipa bebree ɛyɛ yɛn sɛ yɛakyɛ, ɛyɛ yɛn sɛ yɛaka akyiri, ɛyɛ yɛn sɛ wei deda bɛnda. Obi ne kaa wɔn dɛ. But 2024 ne ɛretwam yi, 2025 woso wodeɛ no bɛba abɛyɛ mo no. Wo kaa no bɛba abɛyɛ mo no. 2025 wo nso wo dan no bɛba abɛyɛ mo no. Nti biribi ɛnni asase so a yɛbɛka kyerɛ yɛn ho sɛ aka akyiri wɔ Kristo mu. So obi nim Kristo di a ɔbɛka sɛ waka akyiri. But anuanom ne adɔfo ade baako a yɛnhyɛ ne nso no sɛ yɛbɛhu Kristo a yɛnka akyiri. Sɛ yɛbɛhu Kristo a nneɛma bɛsesa. Ɛno nti momma yɛn nyinaa yɛntu mirika. Ɛna naano Kristo na ɔka kyerɛ no. Ɔsɛ nkwagye ne biribi biara mu. Na mmom ɔno ne mu na nkwa wɔ. Ɛnti sɛ mene mmienu tena ne mu na ɔno nso tena yɛn mu a yɛmbisa ne yɛpɛ. Ɔdɔfo ɛdeɛ na wɔnyinsɛn a ayɛ wo dadwen. Kristo ayɛ ready. Ɔgye awo ayɛ ready. Nneɛma oboni ɛwɔ nta no wayɛ ready. Sɛ ɔbɛma no wawo, ɔbɛma nsesa abem, ɔbɛma mputu abem, ɔbɛma gyina bi ne gyina yie. Ɛno nti yɛkamfo Yesu Kristo ma adɔfo no nyinaa ne yɛtiefoɔ sɛ yɛnkɔ so ɛntwɛn Kristo. Nyame nhyira wo ɛwɔ ne din mu nti. Amen. Afei yɛba atu yɛbɛbɔ mpae. Baby a wowɔ biara yɛpɛ sɛ wode w'adwene na wakoma ɛbɛdi mpaebɔ no akyi. Na mpae a yɛbɔ no ɛyɛ adwuma. Ɛno nti yɛbɛsrɛ yɛtiefoɔ sɛ wɔ social media handles nyinaa so no mpaebɔ no fa ho hyɛm. Ɛndɛ asɛm no ama yɛhu sɛ yɛnyinsɛn nneɛma bi na ewie ɛyɛ sɛ Christ ɔgye yɛn awo ɛfiri sɛ anyinsɛn no mu. Ɛno nti ndɛ wie yɛbɔ mpaeɛ aka kyerɛ Onyankopɔn sɛ menim ade a wonyinsɛn. Menim deɛ wonyinsɛn a ɛno nti ayɛ osu sɛ akyɛ da bɛn na wobɛwo. Obi ne de yɛ awale, obi ne de yɛ adwuma, obi ne de yɛ promises, obi ne de yɛ akwantu, obi ne de yɛ favor. Kyerɛ sɛ obi nti ndɛ mɛpɛ sɛ wankasa wobɛbɔ
mpae de ama ho aka kyerɛ Onyankopɔn sɛ die wunyinsɛn mu na ewie wodi twa ne toa no sɛ ɔno ɔngye wa wo mfiri mu Onyame ɛngye wo mfiri mu na ɔma wo enidaso pa. Abricos. Alors, bien-aimés qui nous écoutez en ce jour, vous devez comprendre que nous avons un Dieu capable de tout. Et le Seigneur ne peut pas nous laisser dans une situation où il ne peut nous aider. En Christ, nous ne sommes pas en retard. Quelqu'un ne peut pas être en Christ et dire qu'il est en retard, car notre Dieu fait chaque chose bonne en son temps. Alors, bien-aimés, là où nous sommes arrivés, nous allons prier. Prier pour demander à Dieu de faire des choses nouvelles dans nos vies, pour la seule gloire de son nom. Amen. Eti bon pa ya ka kyerɛ Nyankopɔn sɛ adeɛ biara wonyinsɛn adeɛ biara minyinsɛn a ɛsɛ sɛ mewo anaa ɛsɛ sɛ mifiri mu anaa ɛsɛ sɛ minya na ɛde nkunimdi ɛbrɛ ma abrabɔ no yɛmmɔ mpa na no ɛnɛwie yɛmmɔ mpa baso kamaika abro Seigneur d'être avec nous, de nous donner la chose pour laquelle nous devons avoir la victoire. Venons prier le Seigneur. Le patama mashikiyandorobo inemorobo shimayande rebebe shikatamara baba eron shikiyandorobo shimayande rebebe shibaraba lemorobo shimayande rebebe shikiyandorobo shabayande rebebe eron shakayandorobo shimayande rebebe shimayanda rama inemo shikatamara bashibayandorobo eron shabayande rebebe shikayande rebebe shibaraba Eron Shabayando Robo Shikayande Rebebe Eron Shabayande Rebebe Shimarama Shekete Rebebe Shimayando Robo Inemo Shibayande Rebebe Shimarama Eron Shikayando Robo Shimayande Rebebe Shikata Marama Inemo Shimayande Rebebe Shabayanda Ramama Eron Shikayande Rebebe Shibarabaraba Eron Shakayande Rebebe Shibarabaraba Eron Shabayande Rebebe Shibarabaraba Eron Shikayando Robo Shimayande Rebebe Shibarababa Nikata Marama Shimayando Robo Eron Shabayande Rebebe Shikandaraba Ibarama Shimayande Rebebe Ineborobo Shibarama Shikayando Robo Eron Shabayande Rebebe Shimayanda Rama Shikayande au nom puissant de Jésus, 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 les katamarababa. Inemo Shibayande Rebebe Shibarabaraba Ikatama Rama Shibayando Eron Shabayande Rebebe Shibarabaraba. Au nom de Jésus, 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 Dimasha Kayande Rebebe. Yɛkɔso abɔ mpae yɛka kyerɛ Onyankopɔn sɛ ɔno a ɔde n'asɛm aduane bɔ ani nso sɛ bosomi ɛyɛ ɔgye bosom no yɛde wiase afa na nyina ɛba Onyame anim sɛ yɛhwɛ wiase afa na nyina yɛkɔ social media na ade na yɛhu neɛ ɛkɔ so aba a wɔbɛtoto ɛwɔ ankorɔ amama nso oya solo ya kase se busomi yo jembre dia endo nyame na megidifo yempa boso na urade nji o man niso urade na megidifo yempa boso no nyame na nkasensin ne hene yembo mpa wonde ewie so
Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Lemo Shabaya Yande Rebebe Sharaba Shakata Marabama. Inibu Shima Yande Rebe Shaka Yando Rububu Shima Rabaraba. Inibu Rububu Shima Yande Rububu Shima Ramama. Aaron Shaka Yando Rububu Shima Yande Rebebe. Eyon Shaka Yando Rubu Shima Rabaraba. Lema Shaka Yande Rebe. Aaron Shaka Yande Rebe Shima Yande Rububu. Aaron Shaka Yande Rebe Shima Yande Rebebe. Lema Shakata Marama Shikete. Inemo Shima Yande Rebe Shima Ramama. Inemo Shima Yande Rebe Shima Ramama. Aaron Shikete Rebe Shima Yande Rubu. Aaron Shaka Yande Rebe Shima Rabaraba. Lema Shaka Yande Rebe Shima Yande Rubu. Aaron Shaka Yande Rebe Shima Rababa. Yɛkɔ so ara abɔ mpa yɛ aka kyerɛ Onyankopɔn sɛ ɔno nya Nyankopɔn a ɔsɛ yaw biara yɛ nemu no sɛ yɛde bɔ no Awurade anim a ɔbɛgye yɛn afim. Obi ne di operation but Awurade sɛ ɛdi operation a ɔno Awurade bɛgye yɛn afiri mu deɛ ɛnna ewie yɛ ka kyerɛ Onyankopɔn sɛ Onyame a ɔyɛ ɔnokwafo no ewie Onyame ɔnkasa ɛwɔ egyidifo akwan mu. Ɛnna sisi a egyidifo nyinaa ɛsan wɔn akyi ɛsan kɔ wiase. Na yɛka kyerɛ Nyankopɔn sɛ deɛ ɛyɛ yaw biara egyidifo ɛfam a ɛne nti ama wɔsan wɔn akyi no ɔno ɔyɛ ɔgyefo no ewie ɔngye ne mba bue wa no na bɔ mpae wɔ ne ewie. Oh Papa Yesu ewie yɛkɔ so la bɔ mpae. Awurade yɛ mpae bɔ no sɛ wɔn dɔnfo ne mɔbrɔnfo Nyankopɔn. Awurade inde ewie yɛ mpae bɔ no sɛ Awurade yaw biara egyidifo ɛfam yaw biara ɔman no ɛfam yaw biara Awurade ɔmba ɛfam Awurade inde ewie Awurade baabu Awurade wo na woyɛ ɔgyefo Awurade inde ewie gye wo man Awurade inde ewie gye wo mpɛ Awurade inde ewie gye wo atapɛ Awurade gye wo nkura Awurade yɛde dan o inde ewie Awurade gye yɛn firi mu Awurade gye yɛn firi mu ne ɛyɛ ɔhaw ne amane ne yɛ otu ne kɔdanda Awurade egyidifo fam a ɛne nti ama wɔ mu nkiri na ɔmo san ɔmo ti Awurade ɛsan kɔ wiase inde ewie Yesu prɔta Awurade inde ewie ya Awurade gye wɔn firi mu ade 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 ne Nyankopɔn Awurade kae waso Awurade kae wɔn Awurade kae egyidifo ewie kae egyidifo ade Awurade kae egyidifo yaw biara wɔ fam awɔhu biara wɔ fam otu biara wɔ fam ɛnna Awurade gye wɔn firi mu ɛnna Awurade gye wɔn firi mu ɛnna Awurade gye wɔn firi mu Awurade ehu wɔn bɔ Awurade gye wɔn Awurade yɛ sufra ewie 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 yɛ sufra Awurade gye wɔn firi mu Awurade kae wɔn mu Awurade gye wɔn firi mu ɔno kɔkɔ yɛ sufra Awurade gye wɔn ma wate Awurade gye wɔn ma wate Awurade gye wɔn ma wate Awurade gye wɔn mu mienu ni da asa Awurade ne wie ya Awurade ma ne ni da so Awurade wotu bosumu tete mi yɛ ɔde bɔtɔ Awurade gye wɔn Awurade gye wɔn san ne Awurade gye Awurade
Eron Shabayando Robushi Barabaraba Limo Shibayandi Ribishi Baramama Eron Shakarababa Shikayandi Ribishi Kayanda Rababa Eron Shikete Biribishi Bayando Robobo Eron Shabayandi Ribishi Baramama Inimo Shibayandi Ribishi Kandorobo I just won't go to Yankopo, a radical mafia Javier. Afe yɛbɔ yɛn mpa yɛ etwa to ɛde ama yɛne papa yɛne nua yɛne dɔfo yɛade nyinaa ɛdade gye dankwa yɛka kyerɛ onyankopɔn sɛ ewie yi bebi biala a ɔwɔ biala onyame ndiliva no onyame ngye no yale biala ɛne papa ne edi esi ana tumi biala ɛne papa ne ɛne ne busua edi esi ama ɛde yawo abra papa no ama ɔfa yawo mu ɛnde ewie yɛ bompai ɛwɔ gidie mu ɛwɔ ahoɔden mu ɛwɔ akukuduru mu sɛ onyankopɔn on deliver ne mfiri mu bi wa no na bompai wonde ewie o papa yesu ewie yɛ kɔsɔla bompai ewade yɛ de yɛ papa DJ dankwa ɛba wo ewade yɛ mpai bɔne sɛ ewade na no yare ebi na woni wa bra wo bi afe ye bompa wo a wone ye na hoɔdene wo a wone utumfu nyankopɔn wo a wone ye na bandenden ewie so ewrade ye da wase ewrade ye hyira wo ɛka sɛ aseda ɛne ye de ma wo papa inde bebre ne ye hwie gu ani mu ewrade sɛ wan ye ayɛ de ye ntumi ye hwe empai bɔne sɛ ewrade wasɛm se bebi ewie prebi ale ewrade udi hene wɔ hɔ de ya ɛne de papa ewie ya yɛsrɛ wo sɛ ewie ewrade di hene sɛnea waka kyerɛ sɛ busumi yɛ ɔgye bosome no ewrade ka busumi ma ɔgye ɛyɛ wo mma dea ma ɔgye ɛyɛ wo man dea ma ɔgye ɛyɛ wo nsɔre dea ma ɔgye ɛyɛ wo mma dea saa ne yɛbɔ mpae epagya da DJ dankwa ɛba w'anim papa ewie yɛsrɛ wo sɛ hwɛ papa ne n'adwuma a ɔyɛ ewurade na ewie gye no efiri mmerɛyɛ biale mu efiri yaleɛ biale mu efiri ɔhaw biale mu ewurade gye no ewie beebi biala ɔda yɛ de ne bogya ne mu
se we urade ewie wo be ma wabasa no aye kese wo no so wo be ma wabombofo na abone ho ban ewie ye de ne kra hye wo nsa ye de ni nipadua hye wo nsa ye de ni bibia hye wo nsa ewie urade wo a wankɔ a yentumi nkɔ wo a wamba a yentumi mba no urade ewie ye ne mpaebo nyinaa ne se ma yehu nsankyerɛnne ma yehu nsankyerɛnne urade mi yehu sa wo yɛ wanwani efiri se urade de ogia akokɔ no de kɔ ni ohia apɔnkye no de kɔ yɛde de yehia ne wo Kristo ɛne tewie wo ne yɛ gya no wo pɛ ne nim efiri se ɔsoro ni asase edi mbie ni wɔ urade wudin na yɛbɔ urade kasa ewie na ma fa hodi ɛnyɛ yɛ ne papa edi ya na so ɔkyena papa etu mbɛka yɛ ne nsa urade yɛmfa wase dendi yɛmfa wayɛ yindi yɛbɛka sɛ wo tu mfupo wo Ebeneza wo tutu demu data wo ayam urade wo na wayɛ papa sasa ne yɛbɔ mpa agya yɛ ne papa Reverend Forsin bi pon katia ɛne ne busua hyɛ wo nsa urade inde ewie ɔno no yɛ kendifo ɛwɔ True Christian Apostolic Church International urade yɛ mpa ɛbɔ ne sɛ urade wo bɛgyi ne fi ɔhaw biale mu wo bɛgyi ne fi amane biale mu planning biala wɔna planning sɛ fi ne maame ebusua mu sɛ fi ne papa ebusua mu sɛ fi ne dwuma mu sɛ fi ne yire ebusua mu sɛ fi na yonkofo mu urade bebi biala wɔna planning against sa papa we Reverend Forsin bi pon katia ne ebusua no urade ewie yɛ mpa ɛbɔ ne sɛ yɛ de ɔmo kra ɛhyɛ wo nsa urade yɛ de ɔmo anam ɛhyɛ wo nsa urade yɛ de ɔmo nso ɔmo didie ɔmo ntare bibi biala ɔmo de ka nipadua na ɛhyɛ wo nsa mpa ɛbɔ ne sɛ di w'anim kan na ka wɔn ho urade bua wɔn egu a papa ne tena so wɔ office yɛ di no bogya ne mu urade so obi try so be solid tia papa na ewie nam wasɛm a ɛbaa so na urade gye no ne yɛn ka sɛ wo Ebeneza wo na wayɛ odi mu nti amen. Amen. Ama Africa's for super vampire. Nous voulons, éternel Dieu, te bénir. Nous voulons te rendre toute l'honneur et toute la gloire. Par la puissance de ton nom, Père éternel Dieu, nous voulons te dire merci. Merci pour ce moment favorable. Merci pour ce moment béni. Merci parce que tu as été présent et tu as toujours été avec nous. Éternel Dieu, nous proclamons la victoire qui émane de toi. Raison pour laquelle, Seigneur mon Dieu, nous voulons remettre, Seigneur, notre papa dans les corps de tes mains. Quel que soit le mal qui le ronge, quelle que soit la maladie qui le ronge, nous proclamons la guérison dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Nous appelons ta grâce et ta faveur sur ta vie. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Éternel Dieu, nous profitons. Nous remettons notre papa Forsin et son épouse et ses enfants, toute sa famille dans le creux de ta main. Que ta grâce abonde et surabonde. Veille sur lui au nom puissant de Jésus. Nous remettons toute l'église de True Christian Apostolic Church International dans le creux de tes mains. Partout où se trouve l'église, Seigneur mon Dieu, nous demandons que ta faveur nous accompagne, que ta faveur soit avec nous et que ta main nous assiste. Demeurons bénis tous au nom puissant de Jésus, nous avons prié. Amen. Amen. Dan Cook by my announcement of Honamana update. Then we be a baby. Amen. Amen. Yɛkɔ so ada etiefoɔ ne ahwɛfo ɛda mo ase yie papapapapa ɛsiane sɛ abere na no mo de yɛn akyi ɛka yɛn ho ɛhwɛ yɛn dwumadi a yɛdi no ɛsiane sɛ mo nni hɔ a yɛnni hɔ ɛna yɛnni hɔ so a mo nni ɛhɔ nti ɛda mo ase na yɛka sɛ nyame nhyira mo ɔma mo ahoɔden biribi a mohwere ɛwɔ yɛn ho no Nyankopɔn nankasa ɔmfa ɛndom mo mbɔho ɛwɔ adagyew ne sika ne biribi afe mu na mmom nea yɛkae mo no sɛ momma yɛn nyinaa yɛmmɔ mmɔden
na yɛnhyɛ dwumadie no ɛma afoforɔ sɛnea afoforɔ so bɛtumi ɛnya dwumadie no ahwɛ ana ɛtie bi na wɔn nso wɔn abrabɔ ɛne mpaebɔ a yɛrebɔ nyinaa no ɛbɛtumi akɔ n'anim na aso obiara so nti momma yɛnkae ne saa na afei na mede wie ɛyɛ yɛn dwumadie a ɛda yɛn anim a yɛba bɛyɛ ɛyɛ yɛn 21 days fasting no momma yɛmbɔ yɛn ho mmɔden na mmerɛ no di a mmerɛ no aka kakraa bi na saa dwumadie no ɛreba so ɛno nti momma yɛmboaboa yɛn ho na ɛdu hɔ a 9th to 29th September 9th to 29th September our team are used to praising and thanksgiving consistently praising and thanksgiving consistently Psalm 34 verses 1 to 3 momma yɛnhyɛ ne nso na ɛdu hɔ a ɛyi na abom ayɛ no fɛfɛɛfɛ amen Amen. Yamishra munyana ewa mutama masay. Yamishra nyamukase. Yadi yamijo bibiara. Baba yo. Bye.